abusia menim se sa brede unim ne ekoso Akuapem enne enyasem ketwa Koforidua High Court Okuapehene ankasa tutu ne nan eko High Court enne ni nyina agina eye manso a eda Akuapem mfihia bebre ni a yare bohom pai se bedwo na Akuapem afane ntamapa efra enu mu na yare twen a yeda sore ya nia abebomu nsuni no ohimia ni asunahene ni one lawyer a petition ohene ye Akuapehene ewo Koforidua High Court na eno na bakanfo no ehwa na wosi dabi sese wo wura na wo wura ne Oseadeeyo Kwasi Akuffo III biesa nti wontumi hwe se ne nkwa enko wonyina bon chidom Kronti na muhunu no orechia Nifa no Kronti hene ono no oye mpakanfo nyina panyin ono wo ho Nifa hene nso na ogina ne nchen no na chese Divisional chiefs no Nifa Kronti ewa ha sabe ye wo ho na otobo nso bai ti obechie Okuapehene ya Adonten hene ti lawyer ansasare nso no ogina Okuapehene ka ho ye lawyer ohimiam lawyer already ohimiam asem aman ono no ogina Okuapehene ka ho a on no ready enkomo no na ya woka de obi enim you na otobo nso ne gina ne nchen no utwa wani a na asunahene won na woni Okuapehene eretwe no ono nso na ogina ho no tina court ho na nya asem keto otobo nso ne ya predi mankrado ono nso ewo ho you nti Okuapehene ankasa eko High Court na oye sitting no Nemum ruling ana judgment bia antumi ambem. Nia ohimia ene council ehwehwa ne se onhu se Okuapehene dimu entinka onfi ahemfi wo na onye ne ho se Okuapehene na wonsan enye bribia fufuru bio eno na yegusu yi na ne judgment bia amba na otu sheda ko 30th April 2024 sa dano na obesan atenasi bio enti wo hwa sesei no na kyerese Okuapehene ya ne asunahene no yansasare woni Okuapem na eretwe sa ne se Okuapem a na ene mpakanfo ene divisions fi Kronti Adonten jase Nifa ne benkum na wonyina nso ena aka wo ho aboma won atai Okuapehene achi Okuapehene na wapue ewo ne kam a oreko akotenase no nti na nia efi Koforidua High Court yekwai na yekutwa bi no court asem de won kanipi nti yentumi nkamu asem na mu no mfoni kakra yensa kan no ena yeyi akire mu no okotobirija ena oreko no you kan say biri anas yo wapem ono na oriwura Koforidua High Court no edina na yefi Koforidua eban ni asumje wo Akuapem na bekoso nso atena ha ya menko bibia ho no man abotre man akoma man ahoden nyansa na yenyi nchenso ti ha na ya bedu ekropon asumje mu amane wo se wo ye Akuapehene etumura na hemfi no eno na wo ye no na oboje no so nipa kakra wote no yine yempofrim ti nipa kakra te no wo bai ebebo no chido Hayo TV ni abekoso bia no ebema maso ate bye bye.